woman be frɛ me na ɔmo so mo ba me hɔ na me kwa na me wo afuom nti woman ne frɛ me ɔmo so ma na me ba afie betwen ɔmo ba ya na me bi so ɔmo ase me di ɔmo me no ɔmo di amane na ɔkyerɛ me sɛ nana me na ani na akra no konfinhyia nso ɛyɛ 7 years enso akra no ntimi nhyɛ da ɛnante wadane te sɛ sabi ayɛ te sɛ foro no otim sɔle gyina hɔ ba so betima nante afuru be ameti aba na bia na na poku we ontimi na bi san sɛ ɛyɛ dan no so na ɔno de ɔde akra na china onim hawa ɛkɔso enti asabi na baba na wo a akra na dane sabi ba fan no ti ho na me sɛ saade a yɛnkɔ abrewa anim yɛkɔ abisa ti wo adam yɛ abisa na tumi na kyerɛ me sɛ akra na ɔma wo no akra no bɔne bi ani akra no ho na akra no na ba na ɔwo akra no ne ma me so bɔne bi ani no ho na emu ba na ɔwo akra no wayɛ mfonso kɛseɛ ati asoro ne asase enti amanom bi aka yafunu no ama musuba na wo sɛ eba na nti bi so me bisa tumi ne sɛ de na akra na ye wala tumi ne ka kyerɛ me sɛ akra ne de obi mogya akɔma obi a eni kwan sɛ ɔde ma no sabi mano da sum na so te sɛ akra ne bi a abofukete anyi sɛn ba ye no bia wo na na poku odi kan wo kɔpa akra no but tama wo kɔpa no na abofukete di kan ye den anyem no akra ne ye den anyem and according to story no 2 minutes kyerɛ me ne sɛ ɔsan ba wo ɛde sɛ nana poku hɔ ɔsan ba wo nana poku hɔ abla sabi na enya abofuke so na anyem de yin akora no so what me nkɔmɔ na me odi na se te sɛ wo akɔfa ba wo ne ba ne te ba na pia bonten abofuke de ni se bi asabi ba we wo de ikuna na wo yere na mema ya ba eteki ba ye nim se ba we onyima na onyem enti ba na wo ne te no saa asabi wafa afuro na abofuke so akɔpɛ no sa na wan kan kura nkyira abofuke se wafa afuro ba wo mpana no but wo so nim se wo ne gewe na yɛdan ete enti na anyi sani pie soro no ɔhwa na mo a ɔne abofuke tuturu makomienu miɛnsa no de anyi sani yɛdan ɛkɔ hye abofuke nti ɔmo kɔ abofuke papa fie na papa no se ne ba no anyi sani yɛdan enyo no a awofo no haba bi no muntie ne yie pa nti papa no ka sɛ anyi sani yɛ ne ba no still na ɔmo twe na papa no ka kyerɛ ɛyɛ ba na wo ne nyem no maame sɛ akora ne nya abofuke ba na still na mo prevent sɛ ne ba de a akora ne kɔ akɔwo a mo de ne kɔ sabi nkran sɔfo kora wa bene hɔ a akora ne bɛwo ama yɛ den yɛhwɛ yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ a nipa bi ka kyerɛ wɔyɛ mpanyin kasa ɛwɔ sɛ wɔpɛ ho na mo yɛ den etu enti maame no so de yɛ sabi honam asɛm wampa akyiri ahwɛ akora ne kɔ akɔwo no sabi awurade gye na wom kama but ɔmo yɛ no operation wie ɔmo de akora ne ba afie no fiti saa ta ne bɛpem na da dua me ne wo kasa yi akora ne ɔma wo na ɔkɔ 7 years no ɔnante da akora ne nante da ɔno ankasa ntimi nsɔle nyina ɔsɛ da akora wa wo na 3 years 2 years ɔno ayɛ dɛ ɛnante no mepa to akora no wa ayigya to nkwanta ɔwɔ doma se ha ya sunya ha ya sunya doma se jato nkwanta hɔ na akora no wɔ enti no akora no wɔ ɔkɔ 7 years ɔnante da kasa nipa kasa no na akora no ntimi nya dan ɛnkasa bɛ wo kasa akora no yɛ dan ɔte but akora no ntimi nkasa ɔntimi nante ɛna me ne wo kasa sɛ si abaya ne san nyem abaya ne san yɛ dan ɛnyem na me omo ba na bisa na me ye no tumi ne ka kyerɛ me sɛ nipa na dome yɛ funu no wa dome yɛ funu no adome nipa dua no ɔde nome ne abosom na ayɛ dan agina enti that spirit ne so pie free nsu ase na be hage no ɛyɛ ba pemfo ya me kana sɛmi ɛna samle ya sisi am no kasa no so no akora na wa wo no nya connecting ɛwɔ in spiritually ebisa akora no sabi nsuo ne ba ne nkyɛn nsuo ne ma ba ne nkyɛn
nti wan hye obi a wabere okura tumi wa haban mu ana obi Nyankopɔn honhom wɔ no so a ɛbɛyɛ den sɛ ɔgye ne ahotɔ bɛyɛ den ɛbɛyɛ adwuma agye sɛ yɛtu saa adwua no firi hɔ ɛsra asase yɛ asrɛ soro mogya bi ɛde bima yɛde akɔ baabi yɛni kwan sɛ yɛde kɔ no ɔno awurade ɔbɔɔ so no asase ɔmfa mfonsoɔ ne bɔne nyɛ den ɛnkyɛ ɛnyɛ saa anyinsa no akora no nyem no sɛ the first ɔwoeɛ no the same thing ɛbɛsena yɛ dɛ aba nti naturally sɛ anyinsa bebrebe ɛma anyinsa bebrebe no sɛ wɔnhwɛ yie na wɔnhu particular bema onye wo na bia wo mpanafo mmienu mmiɛnsa na odi agora spiritually no owo akora na ebetimi de saa nsunsuanso ya mekan aba ɔkyena mehwɛ sɛ wobetimi anya maame na yenni nkomo ne yenhu ne ma hu na ɔkyena no so wankɔka sɛ ya hyɛda ɛna akɔtena ha ɛna yɛyɛ stories ɛna yɛsɛ mesi asɛm ensi ye no menka nkyerɛ wo na memmu mitirim enti aya na mama wo ɛyɛ evidence Sisi ya me no ekasa yi etu ato ewo kyeremasu galamsey ama soja ni baako omde na beto regional hospital baako so ewo eye mortuary sisi ya me no ekasa yi sisi ya me no ekasa yi okọ area 2 a anwonani bi akwakwakye akoda 12 years ene nada ama me ekasa yi no asam na kopiem ewo fear pre-circuit court omotu akwahye bosome ne de to so aduonu enkono Wagye atum sɛ ɔyɛ omkodu police station wagye tum ɛwɔ dofsu omkodu police station no nso so no ɔse daabi similarly na no mekɔ regional hospital akwada afi bosome miensa doctor a detect yɛn hunu sɛ wɔn ne na da ɛwɔ ne to ama asɛm no ɛwɔ dofsu sisi a miankasa mani ahu docket ne bi mewi a mebɔ video ɛde akyerɛ wo na mabɔ audio ɛde akyerɛ wo ye moye tirim enka asɛm bi so ha yesunsun mu asɛm ma menkɔ okay ma menkɔ ahoma no so wahu na mene maame na ne ba ɛne abaayewa no eni enkomo na hunu asɛm no nokora ewom eno SOMPA FM ni SOMPA TV ni maadwoe Mami majoe. Eno majoe. Okay, shahoma na mami na yeni eye enkomo. Abusiam fa ni agoro. Oba wanyem no, onnenim ne kunu. Na wiase na ye wo no. Se wanhwe yi a unhu ne yie. Sɛ wanhwɛ yi a unhu ne yie enti me bom homodin bia sa homa no betom na afi me ne maame na ne ba ne abaayewa na saa asɛm no esi ye no ebedi ɛyɛ enkomo afi ye nyina ye de atu ɛyɛ ye ho ɛfo na ayɛ afutuo ɛde amaye ne ye hu sɛ de ye ka no maame maajo ya jana na ho te sɛn na mpa cho yi na udin de sɛn Pacho no jantia kuya. O kasa free hin. Jaton kwanta e wo sunyan. Pacho. Jantia kuya de si jaton kwanta din bem pa na omde hu. Eno antia kuya na. Bodo na so bi sa so peta kwasi maame. Pa kwasi maame. Ye di nkomo bi mi na Bosompem edi enkomo na o kyere mu sɛ so unim na Bosompem Pacho na no me call na fie ho. Okay. Ede na de call ho. Pacho na me wo afra bi kutame na o confuse so on kasa on nante. Nti na bete na Bosompem nka wo what dey aso. Na me ma mi visa ba akokɔ kyerɛ me ho. Ti yɛkɔ yɛ me kyerɛ ni mu no. Na ono so kyerɛ me nneɛma bi ani sesa. Nneɛma bɛn na ɔkyerɛ no se den na asi. Ɔda akora no me ba no. Ɛnyɛ akora no abrante no de kɔhyɛ no. Ɔno a nti na ɔde kɔhyɛ no. Nti na ama na ba ne saa no. Na ubusa oba no
Osedian. Bibi sa no se ya no pre. No kura say be ma na odi akora no ekọ share no nyo na share na nyensen no. Passion. Eish. Enti be ma na odi share no owen. Passion na me passion be playa ko e ko se ni si ni no. Ni ma bra te bi sa no no. Bia bi se na ho adan no. Na bi sa no aka kira me se won no a. Enti ye ko ho ne papa no ho. Ye ko bi sa ye na enya no kure ni nti me so man ko obie. Na akora ne papa nkasa nso wen. De one obaba no eda ya nkasa ne mpona no so wen. Papa no so minim no. Me kwa wa me hu ni biem. Me kwa wa kasa akire me no. Hello. Hello Nana. Me tie wo. Nana pa cho nan tere kura me hu na me hu ni biem. Se kwa wa papa ke ka kan sense no me dia so ntimi me so be se be ba no. Nti ama me so man tua na mo akota branch na ti kwa biem. Ye kwa papa do be ko school nti no. Onye se on ti me dia nyi se ne nka ho. Nti me so man ko biem. Na papa na ka kira me se me ko. Na se ne ba na enye onu a one ye obehwe ne obeye. Nti se ye be akra na ye be komplan pai bo kra na enye yi. Nti mi aka sa na ko ebo mi ku. Nti me ne mase ne ko ya ne ba ko na me ka kira be se be ye mko. Nti ya ba ye na de che na mi na me pokrum. Na be ba se na oma na yire ne ba ya ba se be me fa akra no ko do. Alto ba ye no so na akra no su ni fie na me su ni fie. Ade che ye hwe ya so ba ma ho biem. E ko se ni akra de oni ni fie kura gina PY. Ono so be so be ma ho biem so me nko be ho biem nko bi sta fe fie be ho biem na. Enji obaba no owen. Oh. Nti no si DNT a ode anyensen no ekọ share nipa afro no. Osi ye bi sa no. O ye bi sa no ka ga sa boy na. Me ye so ye ko mi so mi nim sa me yo kwa. Na mpa to mi nim. Nti o so ka kira ye sa no ye so ye ko papa no ho. Enji se akwara no ontimi nante. Pa cho David. Ontimi nkasa. Pa cho David. Hey. Awo mfie sen. Pa cho ko 7 years. Nti 7 years ano o maame no ontimi nante ontimi nya sante o maame na fa na hia na se hwa na fa no. Ba cho bi ya na. Okofa asase ne bae no wo na ofa ne hye wachi. No ankasa ne nam hen. Oho. Ya ni na ne tie. Na omuso wasane nyem. Pa cho. One sa be ma na. Pa cho David. One be ma foforo. Nine. Na asementi sa asi munya ntu ho na mo enwie. E na na. Antina tese mitie wi a akwada ba ya no odi saa bone no esie wo baatan no. Na cha minimum wan ka me oka no kra kire nyanka na me nko ho. Jomba so ne bisemu no ne. Ntimuko bosompem ho no abisemu na beda di se na nyensen no. Nipa no dai na nkasa no. Nya no de share no de ko share ebia nipa afro. Nti ebia nipa afro no wo ba bi ofai ene de oyoye ena ama ba bi akora no tebia ne di bia duru no. Me kompai bo ba bi asa ni free sa papa no ho. Me ko ba bi asa na me de ko si bia na bosompem anim. Nti akora no ntimi nka mama akora. O fra bia o timi de so. Se bi da ho na ka so nko fa bro betimi akofa. No adie so obeka obebie na no akata bi ntimi wo fra na bia o timi de so. Bia fra no de hu o je so na se mama kro ntimi nka. Wo so adie musu a o timi gina. Nso so obeti o timi ntu ne na no so. Na kire se bibi wo mo. Nana. Okay. Nti se mukọ ho na mamre ne amane bia no maye ana afi na mukọ akoye. Se wo se no mbe pa cho. Nana ba se ya no nka se ni an. Na je se ese chew pa bia wo ho a. E wo ha. Mo pa chew na mo hunu
na nanom ne mpanimfoɔ agitum na afei amamre bi a ho mo yɛ na afei akora ne nya ne fa ho de because de metete no kora kyerɛ sɛ me mmɔ hu but akora ne nyinsɛ na wɔnyem no sɛ mo anhwɛ ampɛ ho amamre ne amane anya ebetima ma ho sunsanso akɔ second one so ɔhyɛ no yɛfunu na nkasa no yɛ sure sɛ ebi a yɛka asɛm de ato yɛfunu no so nti mo hwɛ ntu hɔ na mo why yo nana nana say this I for papa no ho papa bɛn na ne abrantia papa no abrantia na ɔde anyensa ne kɔhyɛ no no hai and abi sɛ akɔyɛ hunhun mu asɛm nti monkɔ nana hɔ na afei deɛ wɔ mu no ɔbɛka kyerɛ no wayɛ hunhun mu asɛm no awie mu wie a na afei hunam asɛm a ɛwɔ mu no wayɛ hunhun mu adwuma wie no wokɔ hunam no ni a ɛyɛ very easy why nana me da afi mo ma no nya futu ɛmfa ma mo mamba no ɛne mmema no sɛ bibia ni a wɔn mprafoɔ no wɔn mo hu sɛ wei na hɔ na nkɔfa sɛ ba yɛ no ayi wasenya kɔfa anyensen foforɔ aba ɛna ɔde saa load wei asan so ɛde abere wo ya ya me ya kura de sɛ na me yɛ adwuma me yɛ latu su adwuma me kɔbra na sɛ dana me nya sika no me nya sɛ 5 million na kura de betumi ajale ade kura na ne sika ni nyina kɔhye sɛ me tiwa ubi sa me sika kura de tabia ne di kura ɛtɔ da me tumi da kɔm ɔno ɔsɔla no pɔ no ame ana me tabia ne ma di me yɛ bibia na wasan na eba san so awo ya obi won nche obeka se oso ya abashe boni o because na ma me no akra no nya na te so dan me o ya li o ye do ji se me ya de na we ayi asenka kraka we eda ho make sense so wasan so akofa anyensen e de aba make sense anyensen kura nipa no kura onyensen no kura be ma no kura wasan anyensen wo second one no se kura no e bi a onhwew nana nana me wa asemo o de efiri na no yakwa na Bosompem ho kra me no sister ni ntimi nidi ntimo na na o be dada ntimi na sisi no asa se me predator wo ne bosom na tifie ho no nana so na te ho because e bia na wonim na kra fie nso pa de a ontimi nante entimi enya ibia no be musa wansa na eba asa no mo de ne ko hospital de mo ka se ebia na ubese ayi ensu ano no no ne adu ne di mo de na ko hospital pen ya doctor de be de ne ko ba asa nya doctor ya de dabi nyame ya adom ochina meba e ho de sen jaton kwanta meba jaton kwanta ho na mene abaywa no obaba no ababedi enkomo wate ha chere nana mene na so acho ya ncho no breben number no wa hante me ba mefro but nana no so nana so befro na afede obia no na o freti abaya ne de no so minister be ko meeting ne ba bi ko second sun obeko meeting okrum okay no problem o de kwa fa so amenya no de manyanya number we de aha de besi bia no me no bedi nkom to de mo ne nana nkom de o mu bia na mo hwe hunhun masem ne wie me ba no me be hwe physical te mo hwe hunhun masem ne wie me wie a na madidi aka na chia mama why pa cho yo nana okay me da se mama na bo to me da se nana me da se pa nana nti DNS o mo ye we no sabi a chopa no bedi kan fa so ha na ye ni nsu no akasa sabi akra no ya akra wafom atwa ye mfom nkum mfonso na boni bi na aba nsu ne abosoma ye ne omotene ye fom mo da enso sabi ye hu ye kasa ye omode ye den eche ti na wasa amamre koso na ye kosire nsu no na ye sire honhom kra papa ne frɛ no sabi akwa no wafom atwa omumfom nkum na nei ada na mon kopɛ papa no because o tudua sisi ano ye baka kopɛ papa no baba bi adu na adu apentem na wate ase because se mo ankopɛ papa no so ne na nkasa na bia wante ase a papa no nye nyankopɔn nipa na efum rade na de yede
eche okay hu masem Sisi ano sabi de nti America de ye kan ya fim so nyina no nsu kro ha akra no wate o me na me ka kire o I just say spiritual marriage e wo bi so no aba wo nchen wo ye bi say good spirit na ni masana nipa na ko wantima mo na sada na wa ha no spirit be ha na chen first no un say ma me ka say mo sisi ka obenya bia no that's ka beba no sada na akwa na yale kese enti no ade we na kwakoye apam bi da wa say sabi sa apam di kan breki a na ya ba ho na mu ndien ani nti na we adesuade ben na ewom mrante ene mmaba wa ne mpratwe no adesuade ben ewom nana ene mrante ne mbaba wa ya ba no sabi edi ezugo ya ebi say papa moja bi edi bem no eni kwan so de koma obi asabi odi force amoja no aya mususem ade we no ebokuro daachi bi no sabi enye na na obehu daachi bi akwana na mo ti no support ne se me bani betuntimi nkan mani pa anye dan ente yele ko fan no me ni musuo bi e ba beto nte bedu tambi no ya bra bo nsie yi a yesi fie banfo e bi se ni tambia no enam saade we so no e ma yale dom how abebere se abraboma chi sane fikisie ma bawa bo brabra wachi enhu ho ano wo be ma kora wo nyima kora ya sabi oda kuma obi woni sa so abrabo ansi wo ye o no me kasie di wachi na sa me de mimi nim nana na oba wonyem bosome ba ko bosome mienu ma ye lie nana obeda ha ma me ne wada ye obe ma bu wo betima anyem ade ehu ni me di asem na do di asem awia ye obe ma bu apapa betima anyem wo wo da kwoto ni so no na anyem no betima kan penya tro se nyo no na ye dai anyem beto hunu so say mantwe wo nkwa ho na me ye dai me bai international sabana tutu aka ne nsam ozo kope kwasempa nyi bi di ye dai ehye no da no ke kan ya peda na e be fa sada na e be fa o de be hye wo 1 week ni ma ne be da but the real free the spiritual implication na oni chese de be ba chire no onkae no by say ni be gu asese akosua wo ye wa nya kunu me be hye akwa we de ma hu se ne se chi ye we de ma hu se obisa na de o de ma hu but moja ne nyene dia o force de aye den ama no sa na be force so age no me dia no na wo mkura ya de tim de nsusan so bone ba na wo shia spirit bi de tim de obekun obekun age akura na wo se bibi ni ma o senka akura no ko tim wo sure bibi ni ma o senka akura no tim wo ba bibi wo mtina akura no tim anye den anwo we ye no operation sanity we ye no operation we so wa be akura na ba be ye sikla enti no sabi meto bo amana ko bo sabi dan asana be bo me je menye papa watima sana se sa no ma we na ekoso no edi chese no ma bia na bone nkitenkitin no ma bia nipa ye ni suma se no sa tam na we na obi ahu yo be ho asam de e babla e ba de a nipa bebre e den eti nipa bebre ehu be ma na ne ko she de woni ne nkwa ne ko ye but ne be wie ye no amansan nyina ni aba radio so sanity nti bone sele mpan focus bone nsuma no bone nyedan nsuma ya ba bi eduru no so no se de wanka obewu wanka ubewu anabasa wo sa yarefo na abiem na se ebe generation o e wo militation so ba de ka na ba yen so ya na ne ye jati bone ene oni ho so mu yela be gu ya nkura no so age se ye ko som wo man ya wo wurade wo mpe ansene nya no adwane ayedan eti no papa ye woni pa bu otimba me nchen me hu se yale we nya me no me na ayedan aka no me nko ho na ha obi abeto me so wotumi hu miti na ka de ntere chese me kura ni nana we asena e wo no woto a fa akoma pa eni adwempa enante na me ye adwuma wo asuo jabia mu me ye adwuma me hu angels bi a omun free Ghana ha me da semi ne twam me tse se nsu abe kasa mo se me kan asem no me no tse se soja bia be kan se me nyedai me kan asem no papa Ghana e wo se e bompa yiye e wo se e bompa yiye pa asemi pa na me ka kire no ya mompa yiye a ye hu ya kwantu a yitu ne de yiye
papa ye woni pa bu o be kan asem bi wo Ghana na eto wa ahohom tim som asase tim som osoro so tim ye den esom okay last se bosumi mi no se me nsani ablante be gina social media no so se wiase nyina be den ebe hiri nsuo papa me kan wasem bi ablante na se no be kan na ama ahohom bebre ani asa Ghana ai Bible sabi ohini bi obetena akonya so a ne timi odin no oman no mu ye dan esi apinie jolo ma Awurade hira no president Awurade hira no me na me ka kire ne jolo ma Nyankopon aye dan ahira man no papa no obenyini so ache obasura fura akonya no so abetena fi abra ya lidom bia anya dan emmo no papa woni Nsɛm no kasa sam na nsuo wa Ghana na asase ya buofu ewo buno wasem oyɛ den ɔka ye no ho ɔno atima agina sɛ wiase ba be sɛ nsuo eba be hiri wiase ewo Nyankopɔn so num asem Nyankopɔn aka no ho ntam sɛ ɔno ɔmfo nsuo sɛ wiase biem na ɔde gane be yɛ den eba be sɛ wiase o kan Genesis chapter 9 verse 8 ekosi 12 a ewo hɔ Nyankopɔn so mfo nsuo ma yɛ den emese wiase biem na imo wode oja na ba be se wiase enti wobetima wo Nyankopɔn asem no wobetima butu no o sesa no enti ama ho bebre ni asaga na ho boni bebre ba ha watime nsɛm na se ahon boni bebre ani saga na se yamfa sunsuma asem klanto nkyɛn ɔman kɔpɛ bibi wɔ ba bi kurampo na ɛna wonum asem mususem ti no wawe ɔmo nyɛ den ɔmo mɔman no ebisa na wo akoba akopɔ ntimi ntena Ghana man mu engu man ne de an animase se nsuo de da krom ene sabi ahohom e wo krom mbuofu enam wasem ya wo ya dan wo kan yi nti wo ba akofo ntimi nkɔgye no me mɛyɛ dan emreye watema sa me kana se ebisa wade wo kan Awurade ma ho kwan ma de wo si na yɛ dan esi nyame nka wo si nyame aka de nyame no me bɛyɛ dan ebeba so Mate, Nana, papa, young friend, no, Emma, a young gun and penny for no woman, and a familiar. A bonahafo, and name is soon Nsɛm na ye set into Weno over any day. I be call, you ever call one agree. Okay. You call one agree, I can't use soon a day. Akasa. And son, I'm on Crabby, I'm on a papa, Papanaco, and soon summa do my sebe cost one agree no. I let you know who be a few other secoto. Ana abo bia obia nsuru bibia anya dai enyomo ewo benu ayiwo jato nkwanta ho bibia anya dai enya akora no ena maame ne so hu saa abo ne bi wo ana saa no mana me kana onsuru enya apapa nko na me kan se me nkyira atiefo enya apapa bosom nko na ba nipa so a ana onya wa eba koto enya apapa nko na yisu koto ye wonsuo bu ho a ye moni tin beto no so koto no ye dai oyusu aso bia wona abo agina de a oba so de yeden ode ba bi ewo kanka bi atwere kakapɛ mo bebre bi asisi sa enti no ba bi akora ne da no maame na ya omanani ye wo kyechen kyechen maame ne ba bi akora ne da no omanani nye dai entai nko ho ba bi akora ne da omanani nko se abase no nsuo na ni abere ye gu na ni mase nso no huhum asem ono be kan no ya tene to but ya yente ne to enti na me kyerɛ maame no e wo hono mani asem a ye kan de mu ni ha o se bibia na dwi me so no mo ye dai straight ye be di asem no ene ye wa sa na we ye me ba cho we ye ablofon kate oh ablofon kate ye bo wi ablofon kate ya wo fie ye bo wi sa tete ablofon kate ye bo wi e ye sunsum aduro pa ablofon kate so tim gina nipa osika emma kwan ma sunsum bi no ma me den emma meda e bia wutie me bi si ufie a ye twitwa ne basabasa ansa na betwa ne man nsuo ana fansa gun ase e ti sa mango oh ye na nanu samafo ana dua tumi a wo ablofon kate mu me ma wonsuo batan bia osi no unsi mpese mtwa ma ho ye den e kama ana e bia nananom
momfa haban so mpagya me momma mabra bonsim yie meton amoma mo nto medua amane mfifiri sa na dwe mu ba ha aba be meeting a aya momfa me so mahia asem nye den enka mahia asem ho ye bom paye yi apaye e wo abrofo nkate ase John this de obi so a wopewei na wapetame ewu abrofo nkate na tame ewu wapehwentia ne pepere no wanoa wobenom no 2 weeks wobekọ doctor no doctor be declare hu say awurade adom yale no bibia e dey eni hobi enna me ka kire John this edu kwese pa abrofo nkate ne tame ewu opani mienu no wapet e de say hwentia ne pepere ena ya atumdi ade be yeden wuri beguma noa anopa anumere na wonom John this ne be free so kwa afọ nkate na ye bugu no eno a esan yesunsum adwuma kese spiritual marriage ho bi abraba abrafo nkate ye asan timpam sa spirit ne yeden efiri ho ya me yesira Ghana na we de we hen we so ye kakawe adwe de ye de wi ayi adwe no ai opɛ mu ayi fitaa bi hyem kakawe adwe sa we tintunu te twina na de fitaa na we adwe de pa kakawe adwe so edi ni pa asem ma no be no ye nkyere no nipa mu ane me ma won kyere kakawe adwe no edi ni pa asem e ma no kakawe adwe ye ntine ya to ne din no nti din ye da no so kakawe adwe ye de dan ka osunsum mu na kaka so de obeda adwe ye de dan ka e osunsum mu okay kakawe adwe ye de dan ka spirit bi kura bi all the spirit bi ka utimi san de twia ne de yin wo de twia ne ka wo se ni pa etimi ko srade bi wonsu tene ho e ko hyebo akese e bi atama wo ko hyebo na de kura wo ko bi a wo pensuo yi but wo ko hyebo se wonya nsuo ya computer be yeden e beba wonya nsuo ntimi fa nsuo iska enkoto computer kakawe adwe ye ko ase ya amamre ne amane e twia ye ho ka bi eda ya brabo so sunsun mu ya nipa bu akada ne so na de oye bi enye den enye bi ode nsamanfo ka ode nsuo ka ode asase ka ana ode osoro ka ye wa mamre ne amane a ye kire ma ya wa brabo no o ba obaye den ubi hu so Nyagopon wa shira Ghana pa jamia shira Ghana ebisana na nro ye mamre ne amane ene ye haban ne ye dunsini ne ye niema ya nyamia shira yen pa ebisa nro de wo ho